Mawakwa ba ne nso de ba na wohwe wieye enkranhye dwumadie yi so. Bra yetu kwan afa enwom no mu no. Na wohwe ne nyina obra wa bra ne nyina no. Onyankopɔn pese o kyerɛw sɛ nani ɛwɔ wo so. Ɛno nti bra wonya abre na wasua na asɛm nso. Onam so bɛma wayɛ nhyira. Hallelujah. Ɔdɔfo me mawakwa aba ne nso de ba wotiasie dwumadie yi so. Na yebesan akan enwom eduonum mmiɛnsa na eno no ka kyerɛ yɛn sɛ ɔkwasia na ɔse na koma mu sɛ onyame bi eni hɔ na ɔka sɛ eniema a ɛho nte eniema yɛ musudeɛ enko na saa nipa ɔyɛ na onyankopɔn ɛte soro na ɔhwɛ asase so a nipa ohu obi bia a ɔyɛ papa wɔ mu adɔfo no bɔne ahyɛ wiase ma na bɔne akyekyere nipa. Obi biara a wayi Yesu esi nkyɛn bia no nipa no oni gyinabere bia. Ne bɛba ne sɛ yɛsɛfo nipa bia na ɔde no ɛyɛ. Na yɛwɔ nipa bi ɔmo de ɔmo etu ɔmo ho esi hɔ sɛ nsɛmmɔne nko a wɔde ne ɔbɔnsam bɛhyɛ me sɛ meyɛ no na mɛyɛ. Ɛna ɔmo de ɛnam ɛkɔ ɛba. Onyame pɛsɛ yehu ne sɛ ɔyɛ nyame prakopɛ. Ɛna nipa yi nyame si nkyɛn na nyame abɔde a wabɔ no mmom na ɔmo asɛn mu na ɔmo akasa ɔmo som no. Nti sɛ Bible ka sɛ ɔkwasia na ɔse na koma mu sɛ nyame ni hɔ a ɛyɛ no korɛ. Ɛsan sɛ sɛbisɛbi nyansa bia nso nim nea ɔbɔɔyɛ no ɔbɔ adeɛ no mo se oni hɔ. Na mmom nsa no nnwuma no ɛno deɛ mo bɛsom no. Ɛno na ma ho sɛ obi ni Kristo a ɛka ne nyansa nso bebree. Ɔdɔfo sɛ ka sɛ obi yɛ Kristo ni anyɛ ɛno ne sɛ ɔte nyame fie de bia kɛkɛ. Na nyame ɛyɛ nyame wɔ n'abrabom. Nyame ɛyɛ ɔkɛseɛ wɔ n'abrabom. Nyame na ɔkasa a ohu ne sɛ wei na ɛsɛ sɛ mede me ho to so. Nyame asɛm na ɛsɛ sɛ mede me ho to so. Ɛnyɛ nea nipa ka, ɛnyɛ nea ɛsɔ nipa ani. Adɔfo nom, so obi ka so bedi Kristo akyi a ɛnyɛ ano kɛkɛ. Ɛyɛ ahofama, ɛyɛ abrabɔ. Wode mama yɛnhwɛ yɛn ankasa mpo nipadua a yɛwɔ hɔ yi. Efi yɛti so bɛka yɛn nan ase. Nyankopɔn ato ne bo ahyehyɛ nipadua yi ɛma baabi ho ka kakra a etumi ka baabi bebree. Adɔfo nom, yɛfa adeɛ baako pɛ wɔ nipadua mu sɛ bia yɛni anaa yɛtirinwi anaa mpo yɛtiri no mu mpo yɛadwene a ɛwɔ yɛti no mu adwene no mpo no ɛkyɛ sɛ sɛdeɛ ɛteɛ sɛbisɛbi wokum aboa na wohwɛ sɛdeɛ n'adwene teɛ ɛwɔ ne ti mu a na saa adwene yɛsɔre anapa a wasystemize body no na apɔmpe mogya akɔ baabi biara na afei ɛde ɛka ne sɛ suahu no abrɛ yɛn. Adɔfo nom, mesua nneɛma bi fa yɛka sɛ adwene ho a adwene no akɔyɛ ne ho te sɛ post office anɔpa biara ɛkyekyɛ etire no mu edwuma ɛsɛ sɛ obiara dwumadie bi ɛsɛ sɛ odi. Adwene na ɛboa yɛn ma yɛsɔre anapa a yɛkae sɛ ɛnɛ mɛkɔ ha ɛno a meka sɛ mɛyɛ sei. Yɛn Nyankopɔn na yɛsom no ɔyɛ nyame a ɛnsɛ sɛ yɛtoto n'aseɛ, ɛnsɛ sɛ yɛdi ne di agorɔ. Nɔdɔfoɔ ankɔyɛ sɛ edidifoɔ kɔ a yɛka ho wiasefoɔ ɛkɔ a yɛka ho. Ɔse ɛno nti na Yesu Kristo ɛsane n'ani onyie mu na obehu na maneɛ ma yɛn. Ɔyɛ nea hwene nanso me ne wo nti na ɛsɛ sɛ osi fam na ɔbrɛ ne ho ase bɛ nipa tibie mu na obewudi gye me ne wo nkwa. Ɛnɛ nea wabɛyɛ yi ɛyɛ ɛnsɛnda hɔ ɛkyerɛ sɛ obi ɛne ano yie bia biom ɛsɛ onim nyame a yɛka ne ho asɛm. Adom brɛni ni
Todofo mfa wo sɛ wokɔ asɔre ana wo nkɔ asɔre no. Hwan ɛna wode wo ho ama no. Na so da kwa ma ɛka ne sɛ wiase ni ewie a ɛba no wokyɛfa wɔ mu bia na Nyame nkronkron boa yɛn na me ne wo nyinaa yɛne Yesu nante nkosi ewie. Amosan na ni onyema yɛ mu biara nyɛ ɔyeraba. Ɛbere ɛnni hɔ bebree. Nti moma yɛmfa yɛn ho nto Asafo Awurade so. Onyankopɔn nhyira wo. Ɛbere a wo home na wɔtwe wie yi. Kyɛ asɛm na me ne wo nyinaa yɛnyɛ asɛmpakafo adwuma. Na nea wode bɛma no nso ka kyɛ ne sɛ unsubscribe. Ɛmfa nhyɛ Kristo din anuonyam. Onyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ na ɔntutu anammɔma wo na ɛnsi wo yie ɛwɔ Yesu din mu. Amen and amen.